ɛdɛ hene a resign abusua ɛdɛ hene ɔno ankasa atu ne ho adeɛ so abusua yɛnkɔ n'afo wɔ ne kɔhwɛ deɛ esi nti a otu ne ho adeɛ so Efinne. ah Yam ba hwɛ bibia. Yo dwanani. Me yo de hye. Bibia ɛsɛ me de ma ho ɔde boa. Bisika boa. Madagye. De de bɛba. Ɔde boa. Na emom efinne kɔ. Me nyɛ kede hene bio. Me de ba wi. Ebi na esi fufu abusua ade o fufu tu ne ho adeɛ so asɛm ato na ti asɛm ato obi anim sɛ ɔbɛkasa mpo asɔko obiara ɔne sɛ ɛpono ɔpono ehene ɛmu wani na ɛmu kɔkɔrɔ sɛ wɔn ti ti akyɛ ɛwɔ so ɔmo so yɛ paa na ti de ba Oi, mimi mi anu gyina hɔ, mimi mi anu gyina hɔ, mimi mi anu gyina hɔ, mimi mi anu gyina hɔ. oh ama Efinne. sɛ wɔn ti bi kyɛ akyɛ ɔne sɛn ɛde na esi etimi ma ɔhene ankasa resign otu ne ho adeɛ so ti bi akyɛ abusua ɛda wa follow me page yɛ mmɔ nkɔ wate ase.